Make us say nipenum one more epra nina yam from a dindin bia afa na Adam Krabese do sia wo Amakye-Bare ekura no wo atwema wa biajamansimu Asante mantemu no aseno na enipa bese o hade sese bebi o mbeda no mu odin yese nso na ntokese kura be si manum na mfama na ewo mu no eno na ka ho bia mebie pra amenne ebinya baby emfo wontintui Amakye-Bare kuro bi a eno wo atwema nwa biaja abato mpeso aso ewa Asante mantemu ne mu kase efie mako be aduosia ena sisi ade mu nipa de owa ahohihie mu pa ne nyina ne sese manum ensuo bi a eto wo mpatam ho akofa sa oyene yaba edan adodo eso apa ene suku dan ne kirese fie bebre ya eno ewo mpatam ho nyina eso apa kirese akoya asefim papa apa eno mu ena eye Amakye-Bare electoral area assembly man Collins Society ede to Adom Kasee se osrempanyifo nadmu wona ekebi wo mu se womra na omaye omwa esanse menemu kase omanfo na wo mpatam ho na wonda se yenyina enya baabi na tikebe ya ban no emra omwa adan be sister de ho aka o ha na nipa de boro ha mo na ayi homeless de bi mbeda kra ho benefit ye na mo na nipa prabe 15 and boro 5 because abusia ba ko de dan girugu papa na one na yere na maso ya minta de ne se nipa mbirta ko ko yi wo menti omo klepla da to bia hre ne nkwa na adwuma ye fugulo mu so wo mo dwuma mu na container no sama ne peja wo mu ekotu mu tubu be bi nti omo so klepla na papa ba ko so sa ne da no so ebu so sa ma no so klepla so so de ebu kula me ebu ya report de amana admu nti nadbu district nadbu director enya ne ya aduma ye ono kan ye se no kwan se amo no nkwa ya no wa ha na se omo ama de over